Ghana Mampani, His Excellency John Dramani Mahama will free aprobo ase ewo bono mantem ma wo hwe akse oman ye mantem dunsia ni nyina mu obekom akohwese ne mpuntu dwuma eko ewo ho na enada enwo de aso ekobo fom ese jinijini kwantempon wo hwe so mbesiese sene beye na konia badie ewo bono mantem ni titiriw ene jinijini atumi agina ne naso. Ghana Mampani, His Excellency John Dramani Mahama de namienu akwantuye kopie mu ewo bono mantemu. Wo sa akwantuye wei na wo de hwe enema a wo kaye se oba wo beye no. Eno ho nkomodie ena wo ne bono empanifo ena afi ahemfu kotwahyiaye na wo hwe se 24-hour economy ene ensem bi aka ho no mbetumi aye na ababedi dwuma. Eno nam so monya kwanya ne jinijinifo mpanifo na afi so ahemfu de ahia. Na eno no wo kire se wo hwe jinijinifo mu akwan no atete pansam kura enunti wode aso abofom a oba befrase aye kwan ni nyina asphalt na aboa wo mu wo hye se contractor no betumi aye adwuma no ebeduru mfimpinu ni aduonu enso de na che se contractor no atumi awie ni nsem o kan se yi enu chire mu ye nyina ye nim se sa kwan eye kwan a ehia pa kwan no so wo abakosem tin obia besomu bi enso anye ye ano na nana kai obi begu so kota ni abedwuri efri so ni ade bia begu so ni abedwuri efri so enso nana no we dey me hye mon kran say we ayesiesie we ye be siesie kwan na wie ebe ya kwan ya afebo na ejina ho kwan ni eye e free break room eko sampa eye 77 near friend no kota bitumen road ya na go so hene a wenya ne baby ko say sapete sa kwan le sapete enso nanum we aye eye kwan a ye friend asphalt kwan a ye friend asphalt na mi wogidie se afia ebe 2027 eko ne wie ye no na eche se sa kwan eko pem sampa na ya ye wie